Uguasiasia. Minya me manenso abape. Maninya ye mame. Ora yesu mi hiawo. Demase adwontofoɔ awurade nhyira mo. Ɔde na ahoɔden adom mo na mede mu nipadua yi mu ahoɔden. Sɛdeɛ sɔfpanin a wɔteputi kasa ni. Yɛde dwumadie no bɛkɔ na wieɛ. Na nyame boa wɔkyena yɛba aba abɛtoa so. Hyɛ ne nso. Awurade de adomdom yɛ wɔkyena yɛ homeda. Sɛdeɛ yɛda nokware gyidi asɔre mu sɛ baabi biara yɛnhyɛ soma sɛ nɔnkono no. Nyame boa wɔkyena no wɔtwe ɛbɔ paa mu a na yɛhyɛ aseɛ because we deɛ dodoɔ na wɔ ha dodoɔ na ɛwɔ kurom no kwan wa nti yɛmmɔ mmɔden sɛ na wɔtwe ne fa na yɛhyia ha ɛnɛ Accra 63 a yɛbɔ ɔmɔsuo no ɛberɛ no nti yɛnya kwan ankyerɛkyerɛ mu wɔkyerɛ nyame boa ɛsrɛ mo mommra ntɛm na agyanom asɔfoɔ no bibɛdi kan ha na yɛakyerɛkyerɛ mo na mo nso a moagye adi anadwofɛn no yɛakɔ akɔbɔ mo asu wɔkyerɛ me mene da sɔfpanin Samuel Owusu Boateng ɛna ɛtena dwuma ma nokware gyidi asɔre yi asanteman nhyiamu afi ɔda kyena homeda deɛ ɔbɔbɔ kakyere papa yi ma me mesrɛ wo deɛ ɔbɔbɔ opening prayer ama yɛn ɔkyena da homeda mu no yɛ zonal pastor James Buodu asuo so bɔn nsɛm kɛseɛ paa wɔ ha ma me nyame boa wɔkyena as I said nyame boa wɔkyena bɛyɛ full of praises kyena deɛ ɛyɛ fitaa nti kyena yɛ anigyeɛ nnwom na ɛnɛ nsɛnkyerɛnne bi asi ha ɔsɔfoɔ Emmanuel Kwantoa wotu kwan 19 years ni no wonua chamadwom wɔnto a yɛyɛ nnwom da agye nnɛ nti nnɛ no wato a yɛyɛ dwom a yɛasa de ayi offering nsɛnkyerɛnne asi nti mene sɛ nyame ade ma ɔkyena so nsɛnkyerɛnne bɛsi nti ɔkyena ayɛ aseda ne a yɛyɛ dwom yɛbɔ mu ampanin bɛme yɛbrɛ na yɛyi yɛ tight ne yɛsi wie wii ne yi a ɛbɛboa wo manyiwa adwen si yɛbɛhyia nti ukurom wode kɔkɔɔ ne tuma so wode kɔkɔɔ ɛhɔ na wonyini yi a aha bɛsua yi na awurade bɛfa so ahyira wo ɛnum bi na yɛmu binom suayɛ a ɛnɛ yɛhu no so nkakra yi suayɛ na ɛbɛsi wie gyeme so amen yɛbɛbɔ yɛ main prayer awurade de adom de yɛ ɔkyena de ɔbɛbɔ yɛ main prayer ama yɛ no ɛnyɛ obi biara sɛ yɛadeɛ nyinaa ɔsɔfopanyin a ɔda Ashanti East ano Apostle Elijah Adusei Bamfo nsɛmbɔ no wobɛtumi abɔ kɛse asen deɛ woyi ɔbɔ wie pɛ na awurade asɛm ɛba deɛ ɔbɔbɔ mpa yɛ de awurade asɛm anim nyame adom ɔda kyena ɛyɛ yadeɛ nyinaa adiifo pani a ɔwɔ Ashanti East Pastor Daniel Ajay ne guy name no deɛ mintimi nka nyame boa ɔsɔfpani a wɔte dwumadie ti ma asanteman afi yɛbayɛ nyinaa yɛatena no kasa na ɛyɛ nhyirasoɔ bɛnyame boa wɔda ɔkyena ɛne yɛbɛte na no kasa ankasa ɛyɛ yɛn ni a yɛba yɛn de hyɛ yɛwɔ faase the General Secretary of the entire Church True Faith Church International, His Lordship Apostle Samuel Owusu Boateng. Bonsam kasiya pa.
and obi bi say am say na wanyina na wosa wo ya brantie e mane nya onwanwa say na brantie nyame de omo ye adwuma ye wura Jesus Christ onya 33 years and odi wiye nti say me Abraham manya 44 years na ma no ode a manyini si Yesu kafra me nja no emfi ode koye na meka enti ye bayi wo ya brantie de nanso atom no ahye ne ma obo obra yi a empanyina konya titiri abrantie oso betena so bi enu hwe ho suye jeme so amen so pani preach we a na ya tue nsafre ya de nyina zona pastor Moses apia mpatase obompa ye agu asem no so ene woni wosofo Job obri ye bo a zona pastor o me na kobo asu tinyame bo chena ombe chira kra so aman ya tue nsafre mpanifo awudo obi a omba ba wo ye free nyame bo chena ene ne kwasi ada kro na ye tie si fom na metumi sanfre me nua ba masiti same mfidie kase mi nyina aye nadom ti ne yenye bi kase mu afi bayi na si bishop obofo na maji o baba na nyame bo chena de afori e chenkyere nche Chama John the national administrative chairman am ye nyina aso te say nyame bo a wo chena siki ebenye bia no yasase no ye de koso na medika kan wasam empani tu wana mo bebrebe na ye me de say asankafo panyina wo Ashanti East etue nyina fo usikasemo ye nyi bia ne yemfa nkwa asase no so na yetimi adwiso kama ye dwumedie bia ye betimi akwa akoye no ho afei omadi no beja aka obehunu ba bia sika no fa jemeso amen esipe nka bosem bi obi ya de bemamo na ya twen safre osofo a awo adwoso ha a obos of pani chidom agijumedie isi ni na so a host pastor Ashanti East region so on the deputy head of prophets a day for penina bedi achire afa na wenya 37 years wo ya brantie kra obo obre ya onsu nyame be point o osofo Ebel osei onu ne nyame bo ochina obobo closing prayer amaye na yasre so penia wati jom apostle Samuel Ozubuaten na wo shira ye yambo ochina efita me pato ye wo na ni fita ni bi en kan asem masore shebi ba bi e mamanum asofo yire no mtene ho na ombetena pamcho finance fo ne nche wo no no awo beba bia no ye de ombekọ akotena ho se de be ye mu no finance table na ombe yiska na akese tia na mahye na masiesie no amaye dwumadi ye nwie nyame bo ochina wochina nwumere ye besa ba kosia da nopa na nyame bo ochina nwumere kra de eye Ashanti West regional apostle the strongest man Apostle Peter Mensah nyame bo ochina nwumere ono na bekasa bonsam kase pa hye wurade ne nyam na nyame bo kosia da nopa de wadi nyame ansem ba no opichi wo Lawson TV o can say Monsieur opichi why Lawson TV memini da bia anadwo nonkono kobo nondu oti TV ne so kosia da bia anopa nonsia kobo nonso oti TV ne so empanifo bebrebe preaching nyambo akire bekeka ni nyina wo mom call radio ni TV eya mo nso yasen na yetua sika o migina ya mitua 70 million a month me kura me preaching wa kura hye no na kuromfo de eti nyame bo akwasia da asankafo panyina wo Ashanti West asankafo panyina wo Ashanti West honorable the richest man the serious man the humble man prophet deacon evangelist Jacob Bassey apakat be yadwuma eduro no de akwasi ara gise mitutu emfimfie nyina firi ho na ono de ese ne bu na ne bre no oba sei a ase jetabruwa wo ba ba chewo no a
gisem tutu efiri ha kwasia de wona be preachie anwumre kwasia de be se aba be hia na osof panin Samorosu Boateng sof panin legend se bamfo sof panin Peter Mensa sof panin Daniel Entrumensa ani zona pass bom chidom aba mi yedidi kama woni bi da afi be dibi mesro wudi awugu ukra asafunu be siewu nti bedi oboni ani de kwanze sable na metu me safra ya de nyina zona pastor John Boateng afrancho wabafro platform ya mame na obo closing prayer near the nedwumedie yi akona wieye zona pastor John Boateng afrancho so pani oboni ani de kwanso betimi no panifo apagya mu near the nwumre dwumedie akona wieye ma mo nkofom ai mo fam kotodwo ni sisi fom kama sana nyame ya mo de no mo kotodwo ni mo mre na me ma no so nsori nyina ho wana waye minyame na waye yo wana waya waye wadini moja jini kwa wankwe wana waye minyame na waye wana waya waye asunje nyina nyankopon onyame a woti asena ye kronkron wiase nyina hinu awurade onkoa no ma wada wase yiyi wa ye kanfo di kronkron no hyewa nimonyam sa dwumadie hyase odo kronkron tumi aboye ho ban yenti muso nti amane bia ne apam dafiada anyimle ba ye yabodin akrade nyina pa wo chawdi nipedia na kogu keteso obofa owe he no anagi won sanwe yen amen ade pa chen bedo nase tumi wura enim so wetima ya bahi otumi ntinyo amen awurade mpa ibo enega wosro odene onte wa yinimra ya openye wasasi so sede wosro maenda ebiane fire aka free send you on aka fire consume ye free body na ora ye ene amodin ene enmunyam eya odiada amen Yenina sanka tom amen enya sunje fi yen kalvin gwama yesu nsem amen yenyankopon ni to amen konkono ayankofa no amen ejena oyo tumfo no won hie nyina yakra ye honhom ye ni pedi oso e ho masem biara amen o me nyina de yakoma pe o me etrim asem nyina mram amen o ma ye ni abe medi yachi yankona nyina yentina urade fie Kristo na adumti ishirabna yesuda amen menko hunu siri esi ejidi no gina ho for blast of penin ni pen fosi for me obi anso nyina ho abrantie na ofon I 13 yira no bram nchensi e pacho utrayi nsaka nyame bo china saba school for no 7 mo ma register nyina na mo ba pate yase nyame bo china exams no ebeba so abrantie na ofon yira no bram nchensi e ochina no ngotwe fa na yeshe osomo no ase ewa enwa amanfo bi so charges 2 ayira wa wo charge ayira say on pa charge na fa phone be ka ho na charges obi so ko jan tim say ayira obi bible english bible and so ayira
nti no megusuro nyina kyena ye hu na ye kwa akɔhye no pen driver okono ha benya bi ope adoman edamase ade ase nyina yekoda